osoro ene asase betwamu akọ nanso Nyankopɔn asɛm de etim hoda ebremu yetoa abofo miensa nkransɛm no so na ofa yedru suei wato din sɛ suro Onyankopɔn na ansa ne be konsɛm yi mu no eton safro sɛ kame ho na yɛmɔ mpaye energy wo soro da wase akwanya odi amayen sɛ yensua abofo miensa nkransɛm no mu adesua efa sɛ yensuro wo ho asɛm mpae bɔ ne sɛ ma honhon kronkron no kura kwankyerɛfo no emekyerɛkyerɛ yɛn wasɛm wase yebrɛ yɛn ho ase w'anim sɛ kyerɛkyerɛ yɛn kɔ no kura ɛwɔ saa nsɛm yi ho nyinaa boa ne ma yɛ akoma si ehunu wasɛm a ebetimi atu ho anamɔn na ahyɛ odin kronkron animonyam na bɔ mpae yi ɛwɔ Kristo Yesu din mu amen. Adesua yesua wo abofo miensa nkransɛm no nsɛm mu no fa yɛdru suei ɛyɛ suro Onyankopɔn na saa nsɛm yi yenya free ɛyɛ bofo a odi kan no nkransɛm no mu ɛno nti moma yɛnkɔ adisɛm tidunan eyimu a yɛnsia ɛne nson no Revelation chapter 14 verses 6 and 7 Erade asɛm ni na mehunu ɔbɔfo foforo a otunam soro mfimfini a okura da sempa bi rekɔka kyerɛ wɔne a wɔte asase so ne aman ne musuakuo ne kasa ne nkrɔfo nyinaa na wɔde ne kɛse atia mu sɛ munsuro Onyankopɔn na monhyɛ n'animuonyam efiri sɛ n'atemmu dɔn adu na monkoto de ɔyɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne asutire no ɛno nti yɛhyia bɔfo a odi kan no nsɛm no mu sɛ wɔde ma wiase mfa na nyinaa sɛ yensuro Onyankopɔn ahai na ɛma yenya adesua no edin yensuro Onyankopɔn na afei yɛnhyɛ n'animuonyam adentia ɔse efiri sɛ n'atemmu dɔn adu na yɛnkoto de ɔyɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne asutire no deɛ nti a wɔto nsa frɛ yɛn sɛ yensuro Onyankopɔn ɛne sɛ n'atemmu dɔn no adu na sɛ wohwɛ adesua a ɛyɛ atemmu dɔn no adu ɛwɔ abɔfo miensa nkransɛm no mu ɛfa no ɛkyerɛkyerɛ yɛn ɛwɔ saa adesua ho a ɛma yɛhunu sɛ atemmu dɔn no edu yi ɛwɔ 1844 mu efri 1844 ɛba no nyinaa no yɛn mu a yɛte ase ɛwɔ saa mmerɛ no akyi nyinaa no yɛte mmerɛ a twerɛ kronkron frɛ no atemmu ɛdɔn mu na sɛ wobɛkae a ɛyɛ adesua a ɛwɔ Daniel chapter 8 verse 14 no ɛna ɛboa yɛn ɛwɔ saa kwan no so Daniel sɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɛbɛkɔ akoduru anwummerɛ ne anopa mpinu ahasa ansa na wayɛ kronkron bia hɔ eyie na saa mpinu ahasa nkɔmhyɛ a na ɛfa kronkron bia obesiesie hɔ no ɛna yesua ho ade ehunu sɛ ɛhyɛ ase firi 457 BC mu sɛdeɛ Daniel chapter 9 ɛkyerɛkyerɛ yɛn ɛfa ho no na Daniel chapter 9 verse 25 ɛma yehunu sɛ bra obɛka so ɔnkyekyere Jerusalem ɛna saa nkɔmhyɛ yi ɛnhyɛ ase mfiri na ɛba na wieyɛ ɛwɔ 1844 mu na yehunu sɛ saa bere no mu pɔtee ɛna Yesu Kristo efiri kronkron bia hɔ ɛkɔ kronkron mu kronkron bia ɛwɔ ɔsoro ntomadan no mu na ɛnam sɛ Yesu ahyɛn ɔsoro kronkron mu kronkron bia hɔ a wɔyɛ dimadwumadi etwa to okura enti efiri saa mmerɛ no mu kɔ no onyame ɛde saa nkransɛm nwanwasoɔ yi ɛma yɛn no mu a yɛte aseɛ ɛwɔ awie bere mu yi sɛ yɛnsuro Onyankopɔn na yɛnhyɛ no animonyam timi nuanom sɛ yɛgye to mu sɛ bra yɛtemu yi ɛyɛ atemmu dɔn mu a ɛne na twerɛ kronkron ɛhwehwɛ anamontuo bi firi me no mie no nkyɛn a ɛne sɛ yɛbɛsuro Onyankopɔn na yɛahyɛ no animonyam na yakoto de ɔyɛ ɔsoro ɛne asase ɛne ɛpo ɛne asutire no na ɔfa a yɛduru mu yi de yɛbɛpɛ sɛ yɛte saa asɛm sɛ yɛnsuro Onyankopɔn no ase yɛtaati bebree sɛ obi suro Onyankopɔn asomasi de osuro Onyankopɔn na sɛn pa na twerɛsɛm di ho adanse yɛfa obi a osuro Onyankopɔn ho moma yɛhwɛ sɛdeɛ mebusɛm eti nwɔtwe kyekyɛmu a yɛdu miɛnsa ɛde ma yɛn fa Awurade suro ho Proverbs chapter 8 verse 13 no Awurade asɛm ni Awurade suro ne bɔne tane ahokyerɛ ne ahantan
ne okwan bone ne akontonchi sem ano na michiri. Solomon twe adwena kwaso se yebesuro Awurade ene se yebechiri bone anase yebetane bone na wo se niema ochiri ebi eya ahokyere ahantan ene akwan bone ene akontonchi sem ni nyina ye ne bone. Enti se obi suro Awurade a se nipa yi suban dadi se otane bone ana ochiri bone na kire se oye de onyankopon hwehwe ewo ne mra nsemu anase oye onyankopon apede na sede tresem dan wadi maye hunu ewo 1 John chapter 3 verse 4 se obiara a oye bone no oye ede tomra firi se bone ene mrato. Nti asekye ne se obi tane bone dia ene na onyame mra nsem no ene ye na koma so ade a odi so sede ese eno nti wo osenkafo eti dumienu chichemu a eye dumiensa ene dunan no Ecclesiastes chapter 12 verses 13 and 14 no ehonso odan wadi se asem no awieye de yati nyina ne se suro onyankopon na di ne mra nsem so na yei ni nipa nyina sede na ne yo nyina na onyankopon de beba atemu mu na de ahinta nyina nso papo bonio wabu ho aten eno nti edan wadi am yehunu se yensuro onyankopon na se obi suro onyankopon a wakato se na di ne mra nsem so nukuremu ni se yesuro onyankopon se de yede ya no eka etwa se edadi bra yede onyame mra nsem eye adwuma na onyansafo Solomon kan ne pefe se yede nyame mra nsem eye adwuma no eno ene nipa nyina asede a onyame ede ama adasama nyina no eye ne wada no wadi ewo ne mra nsem du ama wiase nyina no na breti sei mu ayete atemu odom a wosoro aseni adwa no watena se na wabuebuo ya nkrata mu na wohwe me no mienu suban ye daadi wo mu na wobu ya aten no na wobegina ne mra nsem du no so abu ya aten no breti sei mu no na onyame to nsa friends yensuro no na ye ne mra nsem so fi se no ne yasede se yasede ya anya yenkan hunu se ne yo nyina beba atemu mu de ahinta nyina se ye papo se ye boni o onyankopon atemu no ebeyi no adi. Anuanom ene adofonom ebra me no mienu timu no eye bra atemu ekoso a enu nti twa se yesuro onyankopon na ne mra nsem no yedi so sede wachire no na adisem tidu ba kon chichemu dunkro no eda adesua waso kase bi ewo ho edi kire yen. Revelation chapter 11 verse 19 o say na wohini nyankopon asoredan no osoro na wohunu napam adaka no na soredan no mu na anyinam ne aprana ne asase woso ne esukotwea guo kase ebai nti otwe adwena kwaso se wohini asoredan a ewo osoro no yedi kan asua se ne ewo asoredan ana ntomadan wa asase so ho asem nanso we de Yohane hunu ye no eye de enye nipa ne pamoye na emu onyankopon no ne pamoye ye onyankopon asoredan no ewo osoro na wose ohunu ye no ohunu na pam adaka no yedi kan asua se ntomadan no na ewo afanu mienu a na ye kronkrobia ene kronkromokronkrobia a na ntwamutam no ache musa na yenim se kronkromokronkrobia ho eye ofa etosum yenu no ena na apam adaka no esie enti baabi pote pa Yohane hunu yi ewo onyankopon asoredan ne mu no eye kronkromokronkrobia ho no wose na wohini nyankopon asoredan no osoro na wohunu na pam adaka no na soredan ne mu enti onyankopon ma Yohane ehunu kronkromokronkrobia ho sede eho nso so dwumadie sitie na wohunu apam adaka no na anuanom ene adofonom se yebekai a apam adaka no ntomadan no adesua ma ehunu se na abo pono mienu ewo apam adaka no ma yenka ya adwene ewo Hebrews chapter 9 verse 4 no say ewo sika aduhwamhye buchia ne apam adaka a wodi sika edura ho nyina a sika pore a mana womu ni Aaron poma efefe ne apam abo pono no ewomu na wo kasafa kronkron bia ho se eho ena sika aduhwamhye buchia ene apam adaka no a wode sika edura ho esie na apam adaka no mu niema miensa na ewomu
sika poria na ma na wo mu Aaron pom efefe ene abo apono a na watwere emransem du no agusuo no na enuanom ne adofonom saa emransem du a ewo apamadaka ne mu ewo osoro ntomadan mu no ena yasua hu no so onyame begina so de abu wiase nyina tan ewo bra yete atemu edon yi mu na no na onyansafo Solomon so atwe adwena koso se emu nsem no eye me ne omienu asede enti se yesuro Nyankopɔn a etwa se me ne omienu edi ne mra nsem so awie bre mu fi se eno ene me ne omienu asede nanso arewo sem ne se saa mra nsem du a ewo apamadaka mpo ewo osoro ntomadan ne mu fi se eye onyame amamu nyina nyina so no saa mra nsem du yemu dodo na enim de empo ekire yen efa ho na beye dan yehunu ya sede aye ahye Onyankopɔn enmonyam Oma yenka ya adwene ewo mransem do no ho sede Onyankopɔn de mayen ewo Mose ngoma etosum yenu ti eye aduonu no yimo eye ba akokopem do nson no Exodus chapter 20 verses 1 to 17 Radia semuni Osena Onyankopɔn kan nsem yi nyina se mene Erade Onyankopɔn a meyi o Misrim asase so nko afie mu no nya nyame foforo nka me ho timransem a edikan no eno no nya nyame foforo nka me ho afi de tosum mienu no se enyo ohoni biara anade a ewo wiem wo soro anade a ewo asase so wo fam anade a ewo anade de ewo nsuo mu wo asase ase nseso biara mfa nkoto won na ensom won na me Erade Onyankopɔn me ye Nyankopɔn ni nkomfu a metia ejanom emumoyo soka mefa mmaso kosi awonto atoaso miensa ne nan a wotane me so na meye mpempem a wodome na wodi me mra nsem so adoye ti mra nsem etoso mienu nso twen adwene kwaso se nisi eyo honi biara ekoto no anaye som no Erade achiwade afei mra nsem etoso miensa ye toas no se mo Erade Onyankopɔn din kwa na Erade remma de oboni din kwa no mfa ne ho totroto ti yei ni mransem a etoso miensa no Erade din eye kronkron nti wosi ni se ye boni din ekwa afi mransem a etoso enan ose kai homeda na ye no kronkron na nsia na yo adwuma na yo wade nyina na ede etoso nson no ye homeda me Erade Onyankopɔn nyo adwuma biara wo ne wo babani ne wo baba wakoa ne wafena ne wo moa ne wo hoho a wo fia apono mu na nansia na Erade de yo soro ne asase epo ne de wo mu nyina na wo home da etoso nson no enti na Erade shira homeda na wo ye no kronkron nti mransem a etoso nan no twen adwene kwaso se yenkai Erade da kronkron a ye homeda na afei nso no yenye da no yeninu ni se de wachire no na yemfa nansia enso enye adwuma afei mransam etoso enum wo se di waja ne wo nani na wo na ware asase Erade Onyankopɔn de rema wo no so mransam etoso nsia eto aso ka se eni awu mransam etoso enson nsaya wade mransam etoso nwotwe mokro no mransam etoso nkono ni wo yonko ho adanse kunu mu mransam etoso du a etwato no se ma wani mre wo yonko fie ma wani mre wo yonko yere anana koa anana fena anana nantwie anana funumu anana biribiara a eye wo yonko edia nti wei ene mransem du a Onyankopɔn ede ama adasama na sem ka ne pefe se eye me no mienu asede no na ohwehwe se bra me no mienu te bra ti sei mu a ya atemu odon mu a wo hwehwe adasama mu nsemu efri won ye ya awufuo so fri adam mo penso eba besi ye ne eti ase no mo so no Onyankopɔn ton safre ye nyina se ye nsuro no bra ye di ne mra nsem so na ya hwe na sede na ya no sede wa kyerɛkyerɛ no fri se no so na obegina abu yen atan na se wo hwe mra nsem du no a kame se emu bi wode nsem bebe enan ene kan ho asem emu bi wa ha wode ben nsem mienu bi ene kan ho asem bi ti se eni awu kyese wo hwe a wan hwe ya badwene se enti so mra nsem du no ebi hu hia kyen ebi ana na nti so wobetimi atoto bi ase aye no sane awpa na anuanom ma yehwe se de Yakobu etimienu nkyemu aye edu kopem du mienu no oka ho nsem esiefa James chapter 2 verses 10 to 12 no say na de obedi mra nyina so
na obeto biako no na wadi ni nyina ho fo adentia ose efiri se de oka se nsɛe awade no oka nso se eni awu na se wo nsɛe awade na wodi awu a no ayemra no tofo ti woka wie kura verse 12 no mo se monka saa na monyo saa se woni a wonam adehidie mra no so rebebu won aten ti wo kyerɛ mu pefe se onyame atemu a wo hyase efiri 1844 a wo hyase efiri awufuo no mo so ebu aten a ekɔ wɔ niema a wo yɛ nkrata mu okro no a obewie ɛwɔ atiasefo so ansa na Yesu de afiri konkrom bia hɔ aba no ɔse obegina ne mmara nsɛm du a yɛ adehidie mmara no so ne bebu honam nyinaa aten na enam sɛ ne niku ne mmara nsɛm no nyinaa ho nti no nyame asɛm no sɛ de obedi mmara no nyinaa so ne nso obɛtum biako no na wadi ne nyinaa ho fo anuanom ɛne adɔfonom sɛdeɛ school mu yɛwɔ marking scheme na yɛde to deɛ student no ɛtwerɛ nsɔhwɛ no osi ɛtwerɛ yɛfaeɛ na sɛ baabi wɔti na marking scheme no ɛne ne nya adwene a yɛti no saa pɛɛ ɛna onyame mmara nsɛm du no ɔde bɛyɛ marking scheme wɔawie bere mu atemu a ɛkɔ soɔ no ho ɛno nti na wɔto nsa frɛ wiase mu nipa nyinaa sɛ yɛnsuro no na yɛni ne mmara nsɛm so sɛ yɛde nyame mmara nsɛm di agorɔ a agorɔ nso bɛdi yɛn ɛwɔ soro asɛnni adwa no anim na anuanom ne adɔfonom sɛ wohwɛ wɔ nyame mmara nsɛm du a yɛka ho asɛm na nukura mu ni nipa ya hoɔden mu nipa yɛ nyansa mu no deɛ yɛntumi ni mmara nsɛm no so onyame mmara nsɛm no ɛne yɛ adwene ɛyɛ nitane na ɛyɛ deɛ yɛntumi mfa yɛn ho nhyɛ nyame mmara nsɛm no ase na ɔsomafoɔ Paul hon kronkron no fa no so ɛka nsɛm yi pefee ɛwɔ Roman 14:8 kyemu enson ne nwɔtwe fa yɛn nipa yɛn mmerɛ yɛ sɛ yɛntumi ni nyame mmara nsɛm du no so ho anuanom ɛne mente saa yɛ haw yɛ sepa fi sɛ ɛyɛ deɛ bɛboa me no mienu am yɛtumi ahwehwɛ ɛho emuayɛ Romans chapter 8 verse 7 and 8 no say efiri sɛ honam adwene yɛ nitane a ɛtane onyankopɔn na ɛmfa ne ho nhyɛ nyankopɔn mmara no ase na empo entumi na wɔn a wɔwɔ honam mu no ntumi nsɔ onyankopɔn ani anuanom ɛne adɔfonom nipa wɔyɛ tibia mu yi ɛwɔ yɛahweaseɛ mu bɔne mu akyiri no yɛ mmɔbɔ yɛn kasa wɔ yɛn hoɔden mu deɛ yɛntumi mfa yɛn ho nhyɛ nyankopɔn mmara no ase yɛntumi ani nyame mmara no so ɛwɔ yɛn hoɔden mu yɛtumi mu yɛnyansa mu sɛdeɛ yɛbɛtumi biara na mpo nea yɛbɛtumi ayɛ biara sɛ yɛn mmɔden mo no ɛyɛ onyankopɔn ani so akyiwadeɛ na ɛnyɛ deɛ timi sɔ onyankopɔn ani fi sɛ yɛdi kan ahwe ase na Awurade Yesu kyerɛkyerɛ me no mie no tibia yɛase ɛyie ɛwɔ Marko asɛmpa no tie yɛn nso no enyimu ayɛ aduonu baako ɛhɔ yie pa ne me nkɔ Mark chapter 7 verses 21 to 23 no na yɛhwɛ sɛdeɛ Yesu kyerɛkyerɛ fa me no mie no hawo a yɛwɔ a ɛno nti yɛntumi ani onyame mmara nsɛm no so ɛwɔ yɛn ahoɔden mu ɛne yɛtumi mu no ɛho yie Awurade asɛm no wɔ se na enipa mu wɔn akoma mu na adwenbɔne efiri ba adwamansɛm akorɔnosɛm awudisɛm ayerefasɛm aniberebereɛ amumuyɔ nsisie ahohwie anibɔne abususɛm ahantan ne nkwasiasɛm ne bɔne yi nyinaa firi onipa mu ɛna ɛba na egu onipa ho fin nnuanom Yesu ɛda me no mie no haw a yɛwɔ a entumi ma yɛn suro nyankopɔn ɛne ne mmara nsɛm so ɛdi akyerɛ yɛn yɛwɔ ɔhaw no ɛwɔ me no mie no akoma mu ɔhaw no ɛwɔ me no mie no adwene mu a ɛno nti yɛntumi mfa yɛn ho nhyɛ onyame mmara no ase sɛdeɛ ɔhwɛ sɛ yɛyɛ a yɛntumi mfiri yɛn ahoɔden mu ni mmara nsɛm no so ɛma no nsɔ n'ani nnuanom yɛwɔ akoma a ɛdaadaa yɛn yɛwɔ akoma a aporɔ ɛwɔ bɔne mu yɛwɔ akoma a etumrika na ɛyɛ hare kɔ bɔne mu kyɛn sɛ ɛbɛdwene papa sei pa na me ne omie no ɛte nti onyame nam odiyifo Jeremia so ɛka no pefee ɛwɔ Jeremia ngoma no muti a yɛdu nso nkyɛmu a yɛ enkro no Jeremia chapter 17 verse 9 sɛ akoma wɔ hɔ yi ɛyɛ nkontomponi sene adeɛ nyinaa na ɛyɛ nsɛmɔne paara hwan na obenya mu nhunumyɛ anuanom kyerɛ sɛ sɛdeɛ yakoma esitie no ɛne sɛneɛ ne nsɛmɔne esitie no yɛankasa yɛnte aseɛ ɛno nti na eduru baabi a to anamɔ sɛ wopɛ sɛ woyɛ papa wɔ waa hoɔden mu nanso ɛnso aba nea wohunu sɛ woyɛ ɛyɛ nneɛma a akyea
Minuanom eyewo hawa menu mienu yahwe ase achi ewo bone mu no yakowura mu. Enti yan kasa ntimi mfiri ahoɔden mu nsuro Onyankopɔn. Gye onyame eboa yɛn ema yetumi suro no. Anuanom ene adɔfonom. Na enam sɛ onyame ni mu sɛ sie betumi asuro no a gye sɛ ɔno no ɛyɛ nsesaye ɛwɔ yɛ mu. Gye sɛ ɔno no ma yɛ akoma foforo. Gye sɛ ɔno no ma yɛ ne tumi a yɛ ne ho nkronkro tumi no nti no. Onyankopɔn ɛwɔ bɔhyɛ soronko a ɔde ma wɔn ne ɛte aseɛ sɛ wɔn mu tibia yi ɛyɛ deɛ wɔntimi nyɛ wɔn ho hwee na wohia saa onyame mu a ɔde ma wɔn no. Anuanom ma yɛnkɔ saa onyame mu a ɔde ma yɛn ɛwɔ ɛyɛ odifo Ezekiel ngoma no mu eti a yɛ aduasa ensia kyemu a yɛ aduonu nsia ne aduonu nson no. Ezekiel chapter 36 verses 26 and 27 no. Moma yɛntie saa bɔhyɛ yi fi sɛ yɛ bɔhyɛ a emu no tumi a ebetumi aboa yɛn amenya suro Nyankopɔn ne adi ne mmara nsɛm no so emu hyɛ. Me nuanom ma yɛntie ne Awurade asɛm no wɔ se na mɛma mo akoma foforo na mede honhom foforo ma hyɛ mo mu na meyi ɔboɔ akoma no afiri mo honam mu na mama mo honam akoma. Gidi sɛ wani agye saa bɔhyɛ yi ho. Awurade timi ne umienu akoma apro no ase. Wɔtimi ne umienu akoma ayɛ te sɛ ɔboɔ na yɛnte asɛm. Na ama yɛ asoɔdenfo, ama yɛ niedenfo, ama yɛ wɔn yɛ tietie onyame mmara nsɛm sofo no. Awurade asɛm ne sɛ obeyi saa ɔboɔ akoma a etietie n'asɛm so no afiri hɔ. Na wɔde honam akoma ebɛyɛ nhyianan mu ama saa yakoma no. Honam akoma etie n'asɛm na ɛde yɛ adwuma no ɔde bɛyɛ nhyianan mu ama yɛn. Na menuanom ebra Onyankopɔn ama yɛn saa awofoforo suahunu yi ɛwɔ Yesu mu gidie emu no. Saa akwanya emu no ɛna etumi boa yɛn ma afa yetumi suro Onyankopɔn na yedi ne mmara nsɛm no so. Anuanom ne adɔfonom yɛhwɛ verse 27 wɔ se na mede me honhom bɛhyɛ mo mu na mama mo anante mahyɛdeɛ so na mo ahwɛ matemudie ayɔ. Enti Onyame bɔhyɛ ne sɛ ebra wa ma yɛn akoma foforo no ɔbɛsan de ne honhom ahyɛ yɛn mu na ɛno na bɛma yɛn ahoɔden, ɛno na bɛma yɛn tumi, ɛno na bɛma yɛn nam yɛ ama yɛn nante na hyɛdeɛ so na yɛtumi ahwɛ na temudie ayɔ de akyerɛ sɛ ampa yɛsuro Nyankopɔn. Tibinuanom kokobon nsɛm a bɔfo odi kan no de ma wiase mu nipa nyinaa sɛ yɛnsuro Nyankopɔn na yɛnhyɛ ne munyam firi sɛ na temu dɔn no adu a ne sɛ free 1844 ɛba nyinaa no yɛwura dɔn a yɛ atemu dɔn mu no kasa a wɔkasa yɛnsuro Nyankopɔn no ɛyɛ deɛ wɔto nsa afrɛ me no mienu aba adwensa kyerɛ mu ɛyɛ deɛ wɔto nsa afrɛ me no mienu aba Yesu nkyɛn sɛ yɛbɛtumi asuro Nyankopɔn a na kyerɛ sɛ yɛhia Yesu Kristo. Me nuanom sɛ yɛkwati Yesu a enya de ebetumi anya saa ofoforo suahunu a yɛka ho asɛm no Yesu mu ɛna nkwagye ɛne ɔgye ɛtimu na ɔno mu gidi a yɛnya ɛwɔ nimu no ɛbɛyɛ adom a wɔnam so ɛde gye me no mienu ɛnkwa ɛno nti na Efesofoɔ ɛngoma no ti a yɛmienu no nyimu a yɛnwɔtwe no ɛka no pefe sɛ na adom no ɔde nam gidie so agye mo nkwa emfiri mu ara ɛyɛ Nyankopɔn akyɛdeɛ. Anuanom sɛ yɛnya saa enkwagye akyɛdeɛ yi ɛwɔ Awurade mu a yɛntumi ɛndi onyame mmara nsɛm so ɛyɛ adom ɛna ɔde nam Kristo Yesu afɔrebɔ ɛne ne mu nkwagye a yɛnya no so ɛde gye yɛn nkwa na wɔse emfiri nnwuma mu na obiara anhoahoa ne ho sɛdeɛ verse 9 no toa so ɛka kyerɛ no. Anuanom ɛne adɔfonom nti ɛbra yɛnya awofoforo suahunu ɛwɔ Yesu mu bra yɛgye nyame bɔhyɛ yɛato ne yɛnya akoma foforo ɛyɛ honam akoma etie Awurade asɛm no na ɔde ne ho nkronkron tena yɛ mu no ɛyɛ deɛ ɛboa me ne omienu ma afa yɛtumi edi onyame mmara nsɛm so de kyerɛ sɛ ampa me ne omienu esuro no. Anuanom ne adɔfonom anamon bi wɔ ha a Yesu hwɛ me ne omienu anim ɛwɔ atemu dɔn yi mu sɛ yɛbetuo kai sɛ free 1844 ɛkɔ no nyina no bra me ne omienu timu no ɛyɛ bra a ɔsoro a sɛni adwa no ɛte yasɛm ho a wɔ mu die ɛkora no. Na me nuanom anamon bi wɔ ha a Yesu hwehwɛ sɛ me ne omienu tu ɛwɔ saa bra yi mu na yɛde yɛ homa no fi sɛ wɔ saa atemu mu no asɛni adwa no anim no wɔn yɛ wɔ Kristo Yesu mu no sɛdeɛ Romans chapter 8 verse 1 ka ho asɛm no ɔsɛ afɔbuo biara ni hɔ ma wɔn a wɔ Kristo Yesu mu no. Enti etwa sɛ me ne omienu hunu kwan a ɛbɛwɔ Yesu mu na afɔbuo biara anwɔ hɔ ama yɛn na saa kwan no
ene twa se menu mienu sua ewo David ho ebra wo hunu ne bone se menu mienu ye de bonye ni saara no anamon a David tu ye no menu mienu e kenkan na ma enya futuo kase e ma menu mienu bra de adesua yi e ba na wiye no ewo Psalm 51 verse 10 and 11 enyom oha ene ba ko no aduonu e ba ko no nchemu aye edu ene du ba ko no moma yentie Awurade asem David mpai bo no say Onyankopɔn bo akoma emu tie mame na ye honhom foforo a sie tim memu ntome mfiri wanimu ntwene na enye wo honhom kronkron mfiri me so David mpai bo ene say Awurade emma no akoma foforo menuanom na je say David tie ase say na koma no apro na koma no amma ne afiri Awurade ho na koma no ye kontompofo nti wo hia say Awurade ma na koma emutie enuanom ne adofonom ebra ye gi obofo odi kan no asem no so na ye tu anamon se besuro Nyankopɔn no eye de e wosame no mienu tu anamon se be ka kire Awurade Yesu se ommo akoma foforo a emutie ema me no mienu etwa se ye me no mienu mpai bo se Awurade nye honhom foforo a se etim ewo ye mu se sansakra ye ye ama menuanom ye bekoso atena adwaman mu se sansa ye ye ama ye bekoso atena se ewo ye nsa no mu yen kontompo samu yen nkwase asemu die mu na ebehia se yetu anamon se ye de yakoma bema ye na Awurade Kristo Yesu anuanom ene adofonom etwa se ye sere Awurade se ne ho kronkron nya betena yen so a yen twe yen ho emfiri ne ho na no na David eka ho asem se enyi wo ho kronkron emfiri me so anuanom ene adofonom Onyankopɔn to nsafre me no mienu se yen suro no ewo awiebre mu yensuro no ewa atemu edon yi mu na se yetu anamon bompa te se de David efri na hunu mu bompa ye no a yenso no onyame be sesa yen nyame be ma ya adwensachra na yebenya hunu etia bone yebenya otane etia bone na yebenya onyame honhom kronkron be ma ya ndaada hoden ama yetumi esuro Nyankopɔn bra ye di ne mra nsem so na afei ya ye de ehye nimunam no fi se eno ene yen asede ewo wakoma so ade se Awurade mwa me no mienu na yentumi nsoro na wiebre mu ebre de akoma nyina ma Yesu na wasesa yen na wamma yen honhom foforo na wamma yen ahoden e betumi am ya nante na hyede ye mransam do wayi nadi a kire wiebre mu no ho ewo mpai bosa aden na wonka me ho na yenko adom ahenwa no anim agya yeda wase wa kwanya wodi ama yen e wo saa adesuan mu wa cheche yen ama yehunu yen mreyo ene yesinto na yagitum nso yakoma yin eye obo akoma yakoma etietia omra nsam so na emfa omra nsam nya hwe agya ye gya yakoma nyina mu maw emu fampo yemfa ye gya ni nyina ma wo sesesa yen firi se yekoso akora amfa so biara ni ho a ebebebra yen oseye na beba yen so agya ye so se gye yakoma yi na afi maya akoma emutie na maya honhom foforo a ebema yatumi anante wa hyede mu na yahwe watemude ayo yepese yesuro awiebre mu na ama afobbo biara anko yafemu ewo osoro atemu odwa no anim yepese yenya bimbuo ewo Kristo Yesu yensofo panyin no emu eno nti yesra oboa yen na da ne da yentumi ntie nasem ma honkronkron maya ahoden ma honkronkron maya ntumi ebeme yatena se Kristo Yesu abrabomu na aya danse se ampa utumi gi nipa bi ese sawon firi adwama mu na aya danse se utumi gi yen efiri yen bone ahodo nyina mu o owura ma yenya danse ema wogye tumi a wayi no adi wo Kristo Yesu mu no yeda wase afa yen pai bono se ma wasomdwe ni kabia no enhwe ya
Jesus.